Akan mu no bɛrima akɔgye awade ama ne ba bɛrima no papa no a ne ba ne aberanteɛ no ɔno ne mpɛmpie no otua ɛka ɛwɔ awadeɛ no ho nanso ne no nneɛma asesa nti mpɛmpie no mpanimfoɔ bi wɔ hɔ nom a ne ba ɛkɔware a di kan ebisa no ahoboa a akwadaa no ayɛ di kan ebisa wɔyɛ ahoboa ɔbaa no yɛde ma wɔ wobɛtumi ahwɛ no akwadaa yi saa nneɛma nsɛm wɔ nyinaa no a afei na papa no ɔkɔ anim nti akwadaa bi wɔ hɔ no ɔno ankasa de sika ma papa no ma papa no ɛyɛ ho adeɛ ɛda yɛkɔyɛ ho adeɛ no edu a kɔ ɔbaa no abusua fie a amanneɛ edi kan no sɛ etire nsa no anka ne yɛde nsiafu na ɛyɛ ekyir deɛ akɔba te sɛ yɛde schnapps na ɛyɛ afei ne yɛde sika kakra aka ho ɛno akyiri no agya danta ne tamboba a ɛno nso yɛ maame deɛ saa nneɛma mmienu nyinaa no baabi wɔ hɔnom a wɔbɛtumi ama yɛayɛ ne sika anaasɛ ntoma anaasɛ ntuho na yɛde ama wɔn ɛno akyi no nkontafo a wɔfie hɔ nso no yɛmɔ nkontagye sekan no kyerɛ sɛ sɛnea ɛbɛyɛ na aberanteɛ no a wɔkɔ fie hɔ awadeɛ no odu hɔ nom a mmeranteɛ no ɛnmoro n'aboɔ sɛ obi ba bɛfa wo nuabaa akɔ a yɛna ateteeɛ kakra sɛ bia na ɔbaa no ɛna ɛboɔ efie wɔ kwan bebree so nti yɛkyerɛ saa nneɛma wɔ nyina wie a afei na yɛbɛfrɛ ɔbaa no abɛgyina nipa mu ne yɛbisa no sɛ aberanteɛ asemasi sɛ n'ani gye wo ho ɔpɛ sɛ ɔno tena na mɔbɔ bra na wo so deɛ na woka fa ho bibisa no mprɛnsa nti ebisa no mprɛnsa na sɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no ababaa no agye tum sɛ ane ɔpene so ɔne no bɛtena a afei na abusua panyin ofiri ɔbaa no abusua mu ɛba bɛgu nsa de asɛ ohwɛdi mpɔnkwa me ne asase yɛ subosom ne nnuabosom na nansamanfoɔ sɛ wɔnyina awadeɛ no akyi akyegyina pa ɛma mmerɛ mu asomdwie mmerɛ mu ma biribiara anya asomdwie ɛma wɔn ewie no afei ne nsa no aberanteɛ no de baeɛ no a yɛde ba bɛyɛ ho adeɛ no ne yɛtu nsa no so na badwafoɔ no abɛhyia wɔn nyinaa nom bi de adanseɛ sɛ saa awadeɛ no ɔmo nso ɛtena mu bisan saa nkane no na yɛmfa nsa nhyɛ krataa bi ase na yɛnni krataasɛm bi wɔ hɔ no na mmom no abadwafoɔ no a ɛbɛ bie no ɔmo na di adanseɛ ɛma awadeɛ no ɛkɔ so ewie wɔn nyinaa afei ne yɛfrɛ mpanimfoɔ no a ɔmo ba ayɛfoɔ no ase na sɛ awadegyeɛ n'aseɛ no a ɔmo wɔ suahunu bebree wɔ awadeɛ mu no na ɔmo de afotu a ɛfata abrɛ ɔbaa no ne bɛrima no yɛtufo wie a afei na aberanteɛ no ɛba bɛhyɛ ɛbrɛ a ɔde bɛfa ne yere akorɔ abusua agye tum wie a afei na aka ti ase da no yɛ sika a abusua no etwa ma bɛrima no etua ma ɔbaa no abusua deɛ nti a yɛgye eti ase da no ɛne sɛ ebia na ɛka da abusua no mu ɔbaa no na ɔyɛ adwuma me yɛde ateteɛ wɔbafo ɔbɛyɛ hɔ yi ebesɛ dɛ na etumi atua saa aka no nti yɛgye saa sika no a na yɛte bi de akotua ɛka no abusua nso ɛka anim no so no yɛgye saa sika no a deɛ ɛyɛ ne sɛ etimi de kɔ akɔtɔ asase na ɛda hɔ nom ma ɔbaa no ne ne mma ebi nso etimi de yɛ adwapadeɛ de ma ɔbaa no ne ne mma nti akɔba so ɔbaa no kɔ awadeɛ na sɛ anyɛ yie a ɔmmra no na ɔmma ne nsapan ma meta wɔn bra ɔnni dwuma bi die nti ɔbaa saa sika no yɛde kɔtɔ asase no na yɛde asase no ahyɛ ne nsa sɛ adwapadeɛ nso a na yɛde saa adwapadeɛ no nso ahyɛ ne nsa ɛba ne saa no a na ɔbaa no ho nkyerɛ no bebree san sɛ nnɛ no asetena no mfeɛ ni ntu obi so yɛn nananom ɔm sɛ nyɛ obi aburo nti ne fifire sen obi abɔ ne ho mmɔden sɛnea asetena mu bɛyɛ mmerɛ ama no wɔn nyinaa ba na wie a afei na bɛrima no ɛsoma ama yɛakɔ akɔfa ɔbaa no afiri abusuafie de no abrɛ no ɛno no ɔkɔ a wɔde nsa pɔɔdo na ɛkorɔ ɔsoma ma ebitumi aba sɛ onuanom anaasɛ n'abusuafo no bi na bɛakɔfa ɔbaa no aba nti ɔkɔ a n'abusua panyin na sɛ ɔbaa no papa atu nsa no wɔde hyinap na bɛkɔ a etu nsa no baako ano yɛde bi ayi apaye de ahyira ɔbaa no ne bɛrima no sɛ twɛdi ampɔn ɛmmɔ wɔn ho ban tumi bi ɛbɛsɔre atia wɔn biara no nananom wɔkrama no anya adɔ san sɛ nnɛ asetena mu no akɔyɛ sɛ boa wɔn mu adeɛ awade akɔ te sɛ boa wɔn mu adeɛ ɔbaa bi deɛ kuta no na ɔbaa foforɔ ɛbɔ nkɔntene hwɛm ɛno nti no yɛyi apayeɛ ɛsɛ nananom sɛ obi biara a ɔbɛdaa ne ho biribi akɔhyɛ awade no mu no deɛ nananom mo ne nani
Yakofa no ba efie hɔ a fe na bɛrima no yi sika kɛseɛ de ama ɔbaa no na ɔbaa no de no aduane ɛno yɛ fɛ na aduane kɛseɛ sɛ wɔn nyinaa te kuro no mu a ɔbaa no no a na ɔde akɔ akɔma bɛrima no maame na bɛrima no maame atwitwe bi agu nkyɛnsee mu de akɔma bɛrima no abusuafoɔ na wɔn nyinaa di bi wɔn di bi wie a na afei wɔn no ɛkamfo a fɛ na ne yɛhunu sɛ ɔbaa no obetumi ahwɛ bɛrima no ɛwɔ aduane no mu na yɛhunu sɛ ɔbaa no kɔkɔ tena brɛfie no bra yɛgo no bra no nneɛma osuaeɛ no osua ne yie baabi wɔ nso so a ɔbaa no betumi atɔ nsa afrɛ ne maame ama ne maame abɛboa na naasɛ onuanom bi ama ɔma aba abɛboa na mmom nso ɔbaa no ankasa betumi abɔ ne ho mmɔden deɛ a ɛne ɔno ankasa bɛyɛ saa deɛ no de ama bɛrima no ɛne n'abusua yɛda nananom ase sɛ ɔmhyehyɛ akanfo awadeɛ ma ne yɛ mmerɛ sansa akanfo awadeɛ mu no adeɛ baako a yɛhunu ne sɛ yɛmmɔ bosea ɛmfa nkɔyɛ ɔbaa ho adeɛ nananom hu sɛ sɛ wɔkɔ awadeɛ na sɛ ka di w'anim a awadeɛ no ɛnyina nti yɛmaka ɛnni awadeɛ nim yɛmfa bosea nkɔ awadeɛ beebiara no sɛ wɔde bosea kɔ awadeɛ a wotua ka na wotua ho nsi ho nti ɛma mo abrabɔ no atwikɔ akyiri nti nananom yɛ sɛ bɛma awadeɛ no ayɛ mmerɛ sɛdeɛ ɔbaa o bɛrima o obiara bɛtumi awareɛ ama obiara akoma atɔ ne yam yɛda nananom ase sɛ ɔmodwene yɛn ho na nkyirima bi nso so ɛyɛ adwene sɛ yɛbɛdi nananom anammɔn so nɛnɛ amanfrafoɔ amammerɛ a aba awia no ho aba bɛwura yɛ nneɛ mu no ɛno na ɛredi yɛn a nti nsɛm a ankane ne yɛnti bie no ɛne yɛte ne nyinaa wobɛtie ne ɔbaa ɛware ɔbaa ankane no ne yɛnti bi mpo ne yɛde yɛni ɛhunu ɛda nananom ase sɛ ɔmatwa sapa ato ama yɛn ɔmadwene nkyirima ho ama nkyirima nso so no yɛnya asomdwie saa berɛ deɛ ha na ɛbɛbɛmɛ kwan ama yɛde nna dwumadie no asie mo ne ɔti akɛntɛn yi asoma so kɔ aberɛ de hye aduanaba agyime ɛnyɛ ado